yasan enya wo number ni bio ante wako etiefu se wangani agina wone wangani agina wone pa yako break kakra no efe na mama kokko ko London Ingresi efe na kwaba efe no aba na okasa tonfo so onam kwan so ba you enti nyame ya adoma ye bete ne nka enti yensa ebre kura no ye bebo ahyem homanu mu na ya hwe ne a ekosi enti ante kokko e de ye mefi ase okonfo toku akura musuyi na watwe abie no dui no na ne ma horowa okonfo toku hye won se won famra ne nyina anu aboa ya oda bia hemdache na pobi ni ofosua baanu sim bio de won ani kire toku akura esane se afeedi wahu okwan no so nti okwankyerefo bi hu ahia won bio wode no nhwero beye sia na etwa akwan no wodu okonfo na akura no na wabo awia no ndumien dedaw wodu toku akura no na wa ni muso kakra nanso anche biara no bai onu wondi amane na okire won se eye se wo bedi nansa bi won nchen na wanya kwan ahwe won ose oye ni ehia won ni nyina ma won wia na obeja won kwan na wasan akọ odo won kwose ya ne dan ni bi akomu na enwumere oma wosiesie biribi ma wode kan won ano enu achi oma wode ne ma horo a ohye won se won famra no be kire no wo na aboso nam num nkukwa abien fitaa ni tuntum aginamu fitaa bi ako nwerapo sebe ofosua sin mu ahene netam ntramason duku powder fofora wontu ano semina paro biako krokuma biako morosa kotoya ne kutu biako afei osa okete wo fom na oma watenatena so no otu nsana no dibi yimpai enu achi ode nsane bi gu na anum na ode pupo bi atifi mpanga biesa ode nsano bipu ofosua nso apampam sara mprensa owie yi no oma wo fie di kodai ma eka ne nkon wo absonanum anadwo no oye nyankomade ahuru pi kosi odasum esane se odan a ode won kosoe mu no ben na abosom nam ninti wote ne ana erkoso ni nyina adechi ya no petututu no ofa mfichiri so kotete habama ahuru bi bai ofra won ko ne dan numu odi nsu gu kokroma numu de ahabama ahuru pi gu mu afei odi ntrama son ahene ne tam no gu habama no so wo kokroma numu oma apobi ni ofosua pa won ho no ma apobi nwera sin biako ni ofosua nso sin biako sara se won fa ntwa won asen wo yesa ni o hye won no afei otu powder gu won so dibi srasra won anim won kon ho no won sa ho enu achi otam krokuma no ni emu ne ma no so ya ofosua ode akukọ fitaa ni twa won baanu no mu biara tiri ho prensa hyiai enu achi ode akukọ ne shepo bi nsa ni fam na ode kuku ya wode bai no so hye ne nsa benku motoyam afei odi won anim de won sansan na akura bepo no de won fa ne sukwanso ofosua di okonfo toku achi na po bi nso di ho bra ofosua sukrokuma no ni emu ne ma ni nyina na okofa na okofa bafa ti so obi a akomasi ne so pe wokodu esiwa bia no wo odupon bia ase no wobeka se wa hyeda awo ofosua nkonsa prekope ne wohu ara ne se waboho akotwa okonfo no ho adan na de se oso no akobutu ho puru ohwe ase ya na nimbutu fam na oda ho kom okwansin ti so obi a wawu eyesa no ehu kan pobi na osusu se biribi aye ne yere no okonfo toku de wamu yakra na mom sabre numara na ohwum akokọ no fi pobi nsam na ochim no kon tew no fi otew ni ti no fi so ofosua ni so tetew no na pobi ni okonfo no
esimuka asoja wodua no nkyɛn ɔboa a wɔn ma wosiesie akokɔ no fɛfɛ de si gya so ɛbɛn no ɔkɔmfo no nko wee ne nyinaa na ɔboa no mpe n'ano gu gya no nkyɛn nipa a oyi musu no maa wɔn no de wɔama wɔanwe nam no bi koraa wowie da no dwumadi no a wɔresan aba na akura hɔ no ɔhyɛ wɔn sɛ wɔni ho kwan sɛ wɔkasa anaa wɔtwa wɔn ani hwɛ wɔn akyi kɔsi sɛ wɔbɛdua akura no ase nneɛma ahorow a wɔde kɔ owuram hɔ no nso ɔma wɔgyaw ne nyinaa wɔ hɔ a wɔansan amfa ama akura hɔ bio wɔbɛdua akura no ase no ɔkɔtetew nhabamma ahorow bi hyɛ aduru ma wɔde guaree da no ara mpɛn 7 kɔsii anwummere ansa na wɔrepɛ biribi aka wɔn ano ade kyee pɛ toku kyerɛ wɔn aboade a ɛsɛ sɛ wɔtua afei ɔtetew nhabamma bi ma wɔn sɛ wɔkɔ a obi mmɔ no dudo ma ofosua anom no da biara mprɛnsa nkosi sɛ na wɔtwe bedu ɔkaka ho sɛ nea ebesi biara no ɛyɛ awɔma n'asonte ɛnu akyi ogya wɔn kwan na wɔn so kra no si kwan so de ne nkakra bedu man so yɛnto aso ada ebi yawie ɔfa to so abiesa etiefo ɔfa ɛtɔ so abiesa no ɛna yɛate nka no seisei pobi ɛne ofosua akɔ ɔkɔmfo toku hɔ bio wɔafi ase ɛyɛ nyankamade ama wɔn yɛhwɛ sɛ ɔkɔmfo no ade a ɔyɛ anaasɛ aduru a wayɛ ama ɛyɛ pobi ɛne ne yere ofosua no yɛhwɛ sɛ aduru no ɛbɛyɛ adwuma anaasɛ ɔkɔmfo no atwa wɔn adi mama Fina bacha yɛn te aso yo ɔfa to so anan pobi di ofosua amiadi pobi ne yiri ofosua fi ɔkɔmfo toku akura bae no ɔbɛbɔ aduru ɔkɔmfo no de ma no wɔn no dudo ma ofosua fi ase nomen na ɔtwe biako akyi no otu aduru no gu sɛ na wɔhyɛ no no pɛ asɛm abien akyi no ahemachi bi na ofosua yi ne kunu asitiw sɛ ne na apa ho bɛyɛ ɔsram biako asɛm yi ho anigye book pobi sɛ tam ɔhyɛ ne yiri ase ketee sɛ ɔmo asɛm no ho wawo nkyerɛ nipa biara koraa na wɔnhwɛ ne ebesi ansa ose na adamfo kɛse wa koraa ɔtaa ba koraa hɔ bɛsra wɔn no ɔma ɔnte ho hwee ofosua nya asram abiesa no pobi kɔ ɔkɔmfo toku akura akɔbɔ no amanneɛ sɛ sɛbe ne yere ho adan ɔkɔmfo no maa no nnuru ahorow abien ne ɔbɛhyɛ no dudo ama ofosua anom ne ɛne ne ɔde beguara no pa ne anwummere biara ɔsan maa no sɛbe bi a sɛ ɔmfa mɛto ne yere asen mu na ɛno na ɛbɛbɔ ne ho ban afi ahomummɔne biara ho pobi san ba ama nso no ɔbɛhyɛ nnuru no nyinaa sɛnea wɔkyerɛ no no pɛpɛɛpɛ maa ne yere ofosua nea ɔnom ne nea ɔde guare asram asia bi faa so no na ofosua abɔduru ma nipa a wohu no nyinaa ho dwiru wɔn sɛ biribi nipa bi a na wonim ofosua brabɔne a bi a wabu dedaw no ɛnyɛ ani da sɛ ɔyɛ obi obetumi anyinsan awo ɔba nipa bi titiru mmea fi ase di no prɛhwɛ ɛno nti ɔbɔ ɔmɔden sɛ biri biara mu no ɔbɛkora ne ho wɔ fie sɛ ne bɛyɛ na nipa bi remfa wɔn anim mota no ho na wɔnya no asi no atwetwe bra ofosua merere kɔ anim no nyinaa na pobi di nnuru ahorow a ɔkɔmfo toku akyerɛ no no di ne ho dwuma bra asrande nam fa no na nea wɔde hora abofra ne nea wɔde dan no no nso ne nam fa ofosua asram akrum pɛpɛɛpɛ joda bi ahemnachi na ɔwɔ ɔbɛbɛrima fɛfɛ tobom bi pobi mpaya na ɔbɔ ara ne sɛ ne yere bɛwo ɔbɛbɛrima ama no na ɔde nato na akora adɔfo bi a wɔte ofosua wɔ ntam bai bɛma no tiri nkwan daade bɛkyi na wafi abɔfra no tan no mpofirim na ɔyare bi bɛka no ɔyare no fie a na ase sɛ tuani bi ma abɔfra no yam hwie yare yie wonsom ade kyɛn no na ofosua ba no aka bia
asemete said na edi oberima ara eye wa pobi no ofosua di wa abofra yi wu no ho no na ya hometew efe no ofosua atamfo anya no ho kwan rebesrew no isane say na abofra no aye fia nti okope no krabi wo mfikyiri so baabi enu achi wo ma ofosua pensu bi gware na wodi bibi kan na ano na nsa bi achi no pobi ko dominasi ko hu okonfu toku ball no nsem a esi nyina okonfu no ma ni nuru ahuru bi ya se onkɔhye ma ofosua nware osan ma no botobi nso se onfa mesesa no na eya onfa bi nguni nkwam a odimu pobi da okonfu toku ase samba na ekura wo ma nso obehye nuru ahuru no nyina ma ne yire sene a wo kire no no pepepe fosua wie ni nuru horo ni nyina ye no osre ne kunu kwan se opese okona awofo nchen koje na home kakra pobi nso ansiw no kwan no gya no kwan ma okoi fosua kodi na kakra wo na awofo nchen wo bi nso no sambai obai no no asi from say asobayire doctor na we see from say asobayire doctor etiefo yengate nea akwakosi ewo opening pobi ene ofosua won awo no ho ne edikan no enya atwa agu ne etoso abien ereba yebesa ato ya so na yengakọ ofa fufuru no mu ana ofa eto ya so no mu na yengahwe nea ebesi ewo eho nso ante kokọ machofa yento ya so ye ofa to so enu ofosua di afifufu mu mfia bien bi twa mu no ofosua fa afuru bio esa no osua hu ya pobi anya nti na yire bodru no ode no koma na awofo wo benso se onyame ya adom na owo wi a wakofa na de aba ne nchen da bi anwumre a wakoye adwuma abre na origin ahome no obehwa a obofo ya nim ni amani obofo ne de bai ne se nensunum so omeka nkire ne se na yire ofosua wo obabia na nso abofra na san awe pobiti osenya yi no oye sisiri na otena hokoni ana onhu ne onka ontimi hu okrabiriku a edini nkuto achisa nanso baye nya abadedaw na asemben no woka wansa bibiara no fia ase ye ahoboa orukọ benso anwumre nara oma osomafo no twa nkosi se oye ahoboa nyina awie efe okobo na adamfo bempo amane se asema abetu ni bio ne enti ne nansi kwanso bempo chichi ne were sani oberima di ara ne enti a ompa abawo pobifi bempo fi hono ono obofo ne sim nkakra de kodu benso okoto ne yire ne nsenum ne se woridi awumawu yi ho yawo wo bon na ofi amane ewie no onu mom chichi ne yire ne nsenum ne were se wonya koma na ya ade a eta aba onipa asetenemu ofosua de na wopata ne biara a ontie kura osuara no ogususu ofosua nim sania mansofo mabaate nseku ne nkasagua aye ade a nidi nya wondina enkanka na wati obi hu asem wo kurum ho ende na adan wo nsu a wonom aware nya ade a won anije hu nkrofo kunu num hu ara na won na moyi adwuma ye won achiwade kese ofosua ba ware wo manso pe na onya anamfo pia na wota aba ne nchen komodini ade nanso ankapoma anche biara na ne namfo a ono wonbo na wodi atirimsam konakra na ne nyina twen won ho fi ne ho ohun maba ne su bia wokura ipe na ohun se ono worintimi mmo maba no nso de si na nim pense se ono de wahu ne de ano na ne ti ayeyie anya warpa bi reware a onhwe so nware na wonso wonwene won ho eyi nti manso ote no oni adamfo biara na krama ehia na
waka ne tirim asɛm akyerɛ no eyinom nyinaa ho na sɛ odwen a na ɛma ne werɛ ho mmoro so no ɛno nti ɔkan sɛ anka ɔde pobi aware no koraa ɛnka o se ɔna nkɔma nso koraa bio na ne mfɛfo akɔhu no asi na twetwe o se aware mu a ɔkɔɛ no nso onya ho mfaso biara mesigya nko ara na odi na ofo kasa kyerɛ nara yie sa aware nya ade a wɔde di agoru bio sabe enye nsafufu na waka hwɛ ɛno nti sɛ wanya bia onsom yie na obi nim dwonkuku a ade bɛkye so ofosu ate na ofo nsɛm yi no wantoto na anum tua ma bio pobidi na nsa bi wɔ benso wɔ ne senom nkyɛn no ɔkra wɔ nsa ba manso ofosu ate na ofo nkyɛn bɛyɛ asrama bie sansa na ɔresan aba ne kunu nkyɛn bio da obedu na adwofa nipa a wɔpem ba pobifi hɔ bechi ofosu ama no tiri nkwa anya adewa nipa echiche ne werɛ sɛ oni awerɛ ho pii na ade biara ɛbɛba onipa so no na onyame nim ho bi manso fo mabaa no mu pii nso bai bedi no nkomodom pobi ni ofosu aware echi bɛyɛ mfie wotwe na wonya ama biara ofosu anim sɛ ɔno de waamɔ awofo bi ama no enti sɛ ne de na yara nen wanyo yɛfo na ngo bayi wanyo yɛfo na ngo bayi na akokɔ oyiara na ɛsɛ oyi n'ani fi dwonso so mfirihia wotwe yi achi aniha mu ara wɔbɛhwɛ a kuntum ofosu na wanyinsɛm bi oyi asɛm yi nwunwa nti ɛyɛ pobisa adae so bi saa nyinsɛm yi mu amane a ohui ne nea ɛfa n'ani so no ɛnyɛ asɛmwa ade akyi ofosu asɛmiti misisi mekoma meha pobidi ni chin ma nunsinfo ahoro a onim wo nyinaa so saa nyinsɛm yi ka ɔbɔ ɛnya no bi ni pobi so ɔyɛ den na nso afeede na osoma inso ɔkɔmfo toku akura kwan a otwae nso de ɛnyɛ nea yebetimi aka pobi bɔ ne yerofosuya nyinsɛn yi ho mmɔden ara sɛ ne obetimi ofosuya nya asrama kron na atwe abien pɛpɛɛpɛ yaw da bi awia kete no wo ɔbabarima poturo bi a wohwɛ abofra na wontimi nhwɛ ne mpɛn abien wohwɛ abofra n'anim na hwene tea ɛsa n'anim ne tiri so nwi kuhaa na ɛma abawo mpo yɛ akɔnɔ kwa abofra ne di na wɔtwe no wɔyɛ nyankomade ahoro pii ma no nea wɔyɛ de sɛ wɔde no kɔma ɔkɔmfo toku ma ɔyɛ no fifi ɛne sɛ ɔsesa n'ani ho ne n'ano na afei osina atobia ɛne akeka ntwɛre ho no de to ne kɔn ɛno akyi ɔboro dade tratra bi de to ne bakɔn benkum ɔde eyi bɔ abofra no ne kra paa ɔde bɔ abofra ne kra pam sɛnea ɛbɛyɛ na owu biri ntimi mɛfa no nkɔ bio owie eyinom nyinaa yɛ no wɔde apɛntɛdin to abofra no wɔfrɛ no yawdɔnkɔ pobi ne yere san ba amanso no ɔpa ɔda bi fi abofra ne tan sɛnea ɛgya biara betimi ayɛ da no adɔfo ne namfo a wɔwɔ manso ne wɔn so a wofi benso bai begye wɔn ani ara yie etiefo sesei yɛn akɔ te nea asan ato pobi ene ne yere ofosua bio akenkan no mu no yɛtei sɛ nkrɔfo ɛde awerɛkyekye nsɛm ɛbrɛ wɔn na wɔkyekye wɔn werɛ na ɛno akyi no anigyesɛm ɛsan ɛbɛ bio enti yɛbɛtie dwom kakra na yɛde ahome so na yɛasan atoa akenkan no so Okoman Radio 97.1 Okoman Radio
rocking. We are blazing. Okoman Radio. Okoman Radio 97.1. Station Radio Man Kenya. Okoman Radio 97.1. Hey. Okoman Radio, yes, baby. Okoman Radio 97.1. FM is rocking. We are blazing. Okoman Radio. Etiefo yasanga baby o. Yeretua akenkan no so. Enti Mama Fina ene yen beko. Me da se. Ofetu si esia ya odonko mufrase. Ya odonko di asramo esia no na wa wi adedawa ne hu anije. Oya abofra ne hu ye fe. Nanim dagwa te se na eja de pe. Esa ne so fosu di a o mawu. Na nam okonfutoku modern oboy so ansa na nsare kaniba yinti na onka abofra no fem kora dinga odita frɛ no ne papa yawo esa ne se ya odonko ye obakoro nti bibiara na otim ne na achi ridi bam efi ya odonko mo frase pe no fosu ade saa abahye boni hye ne ba no meka no ho din say yaw bema onipa fofuru bi asonu mu ne nankoa ne onipa onimu no pobi hu say okonga ofosua pese ofaso yen ne ba no nya ne adaachi bi ebebo abofra no ohu say se wonam saa kan no so
de teto abofra no a ne tirim bɛyɛ no de na ori ntumi nyo bi a ne ho ben a daachi bi ono a betumi agina na nan so na watew no ho ayɛ ades a ɛsɛsɛ obere marketechi ye ɔne ne yere nya mpempi wɔ yi ho nanso fosu ante na se enu nti wamfa anya na so asɛm biara ampani ampa bra ya ndɔkɔre nyu no nyinaa na uhu ahantan ne ahokyere su ɛne ne bɔne ahoro pii wɔ n'akwan mu sɛ ɛyɛ na obi koso no mu pɛ na ɔno ni sɛ ɔpɛ sɛ ɔne di agore pa na wapete oni na akyene ɔya no kokorobeti yi de na sɛ ɛdeda so ani so obi nim na ɔde ne nsa kɔka no sɛ oritwa ne to kakra ma wagyae adebɔne bi a ɔreyɛ a na onipa ko no ano wakɔpɛ ne ho asɛm ade a ne no ofosua de bɛyɛ no sɛ wanwo ni no kora mpo a na anka efanim ofosua bɛkyerɛ wase akyerɛ wo ne awofi ne ade nyinaa nkakra ya dɔkɔ nyin du ne ɛsɛ sɛ office ku ase no wɔde ne kɔhyɛ mofra sukuu mu wɔ manso kuro no mu a ne no ofosua fi akura betena manso kuro no mu hwɛ ya dɔnkɔ kakra wɔ hɔ a na watwam akodi nansan bi wɔ akura na wasan aba kurom bio pobi nso maa na nan yɛ ntientia wɔ manso kuro no mu sɔre ba bɛsere ofosua ne ya dɔnkɔ sɛ a ɔde nnuan ahoro ne hanam brɛ wɔn sukuu mu a wɔde ya dɔnkɔ kɔhyɛ no ɛna wobɛte wo sɛ ya dɔnkɔ ayɛse ɔkyena wobɛte wo sɛ wakɔfa no yɔnko bi sika ne ade akakabe nsɛm ne nsɛmɔne ahoro nyinaa bi ampa ya dɔnkɔ ho da mpanyin pontumi monitor so na me ne mofra a wɔyɛ na tipɛnfo ade akyi sɛ wɔde ya ho nsɛmsɛm brɛ na wofo ani sɛ ba sɛ wokɔsɛ obi ade anaasɛ ɔfa no yɔnko ade bi sɛ a na wɔde ho ka ɔno abɛsoa n'agya wobɛsrɛ waso bɛte wo sɛ ya dɔnkɔ akɔpira obi ba ma wɔde n'akɔdu ayaresabea sɛ bɛsa a eyi ho dɔkita kɔ ɛne ɛho ka wo nyinaa na pobi so ara na ɛda pobi atua ne bɛyi ho ka watua ma afei de n'atifi mpo repa afei basa na ɔde ɛho anibere adan asi ne yere ofosua so sɛ ɔno na wahyɛ ne ba no prɔkyi ma wasɛe saa ofosua nso te ne saa to saa pɛ a bum no ne pobi apɛ agu pobi fa akwan horo pii so pɛ sɛ ɔbɛsakra ne bɛyi ama n'ani aba fam ana ɔyɛɛyɛe antetam na akyerɛkyerɛfo nso yɛ wɔn fam de sɛ anka wɔbɛdan no ma wɔasi ɔkwan pa so nanso wɔn so pem a ɛnsi baabiara ne afei ɛbaa ne sɛ yɛadɔnkɔ no agye o na akyerɛkyerɛfo o wɔn nyinaa de ne pɛ hyɛɛ ne nsa sɛ ne ɔbɛyɛ biara na ɛbɛsu ne yie no ɛsɔ no ara pobi hui sɛ ne ba no adan ɔwere bɛɛni a wɔbɔ ne ta so a ɛmmɔ no ɔyɛ n'adwene sɛ obeyi no afi ne nkyɛn koraa na ɔde n'akɔtena master Abraham nkyɛn na wadi abɔ saa bere kuru yi mu ara nso na yɛadɔnkɔ awie mu fra sukuu a rekɔto aso wɔ ntam sukuu a ɛwɔ man so no mu master Abraham nso na ɔhwɛ ntam sukuu yi so na onipa a yɛadɔnkɔ suo no nso wɔ wiase mu ara ne saa ɔpanyin no yɛadɔnkɔ no agya pobi nso ahu no sa ɛno nti ɛyɛɛ no sɛ ɔde ne ba no kɔtena master no nkyɛn a ebia ɔbɛsakra no wagyae brakyew no suba a yɛadɔkɔ kurae no yɛ ade bi a pobi ntumi nti ase koraa ɛyɛ ade a ɛhaw no mmoro so na adan no kɔdaa na sɛ ɔde n'ani fa n'abusua mu nso a ɔntumi hu ne busuani bi a ɔbuu brakyew bi ɛte saa bi da n'abusuafo yɛ nipa a wɔn ho dwo na wodi wɔn ho ni sɛ biribi ne yere abusua mu nsɛm nso de onim ɔkɔn ɔfa so ware ne yere ofosua jaso no sɛ bedi anen wantɔ ne bo ase anhwehwɛ nini bi na wabisa no ofosua ho asɛm anaasɛ sɛ na abusua mu te sɛ ne abrante a na aba biara rekɔ aware no a obisa ne dɔfo no ho nsɛm no sɛ yɛ mfumsu bi a wanya ayɛ dedaw ɛnyɛ afei na ɔrebɛsan n'akyi akɔbisa ne yere ofosua ho nsɛm ne n'abusua mu nsɛm nyade eyiri nkɔfa ade papa biara mma ka ma ɔbɛfa no sɛ ɔwɔ no odi akokɔ a n'ani abɔ
ohoho na odi akokwa nani abo enti ofa ye kenkan ye ofa bia ye ngahwe ya odonko ne mofrase ene ni suku ko ene nea esi etiefo mekan se eye okasa tonfo otu kwan kakra you ono okọ America efe na waba bedu okasa tonfo ye ma Akwaaba boko etiefu se wangani agina o eni be gina mampa wan fanche enti ene okasa tonfo yere tuase afi ofa etoso esom enti eyide so ma yenge na yede ma Akwaaba yo ofa tu se son ye Master Abraham chen abodi Master Abraham chen abodi pobi hu abodi okodi aboy okay pobi hu se obrani amanhura horo ofa mu ansana ne nsare kan ne ba no reye aye obire hunu kwa sa abofra no je ne nsam na ono ara fa ne kwan a wo pa na wanye ne fam de a ese eje biara beye eyinti owi hinam se etosi chio etonfu atio obehwe se ne ba no bedan asikwampa so agwene onyan mfiase se abofra no mfa ne kwan abofra no mfa ne kwan na ne obeye biara mfa ne ho no ye mofra agwene o how ana amani bi to abofra no sabre ya awonyin ya eda onu ara eja no so anadwo bi awon ne yere ahyen dan mu rebeda no oda agwena waye na dikire ofusia abran obaya obre okura mu yi ya de a da biara anadwo mekọ ho na mena ebe ye den menko na meba nen na meka ne den na wara asama wokan yi esen wanum wo bayaw eyi ni asama meka da no dai se wone wo resusu asem bi ho pe wontumi nya bo aseto mfa ntie asem no yiye na watumi ate ase ntemara na obo apai you what the fa ne se mente asem ase mede menka sai asem na mede reka koso kan wasem na metie o asem abreka a wo mpese meka na wososo ma no wosoro no ne se maye maadwene se mede yawre koma Master Abraham no watena ne nchen adi abo ajajo a se ajajo a sa se ne dentia minwi na metiasia na wode me bar koma ofantini kwa mena na wadininya mere mpene so mma me ba a medi no bakro no nkotena obi nchen da miara mehwe me ba nyawo kanen you na denti na wode yawre koma ofantini nchen de kotena ofantini nchen jama wonte fantifo ho mpanyin nsem da wonte da se wodi mufra wotena wonchen nunya se biribi mede minye ni da se fantifo adwene se wobe ha nkrofo makwa a wotena wonchen na wobe ha nkrofo makwa na wotan wani nyansa no wokire won na obiara nso ne okwan a ofa so tetew ne ba aden obi pai wapampam a na woni mi sawre hyewa akomuden mede eyinu mu biara mfa me ho misi pinos misi Okoman Radio. Misi merem pene so kom merentumi ma ya mfi me ho da anka ma wukura ampampa na wo pai ampampa wo pai apampemu a wo pai di bu okay ampampa wo pai di bu onyonkon ko mu se de merentumi no kware ni ende na ubenya awunen tie na menkan menkire wo se
Messi gyina no de dawo mene master no adwene ho nyina awie na otwe se ne na oribu school ya onso rekọ master school no mu nti hu se wobu school ara pa na ya orifi ha orekọ tena master nchen akosi se obewie school mena samanga wafi machi aye eyinum nyina awie na afi orebo mamane aye den minnim se da menne wote ho nyina na wo ye odifo se da mi yo odifo se ne osusu no sa wohwa anka obehu se mereboa wo kese mom se ne okina bi abofra yire nyo hohwini sansani na onkofa amaninya sem bi meto menne wo nyina so nti awurade hu mmobo awere ho ka ofosua mofi asesun joda na anogufan aderechen na wabu school no na pobide yawo donko kwhye master Abraham ne antidora ansa ya donko rekọ no na osoni dua adaka bia emu ne makakra ho behia no bere awo master nche no ntama baako adaso ntama nsakra ho beye abiem bi mpepa ho ne sapowo tataw bi a otahye ne nisumi okuragari wo kotoku kitwa bi mu nso ni esikri kakra a ode beboso enum ne niam ya donko de call master fi pobi ne bayi koto master wo fie no na otena asa so rekenkan senkekan krata bi sabire no na ne yire nso hye mukase rechewo chinam master ma wo egwa na fi oto na no frɛ ne yire ma obai anturo dora ye obrantuo oye kobre mfamfa ifi sɛ ne na owo no ne naja no ye West Indian ni okasa bacho mefa mani ntugwa na ye nsanto aso okay etiefo bra ye ngadusu yi ye de emanu tugwa na wo asembisa bi a wabisa enche bi a ye de pensem mu no ebe hyehyɛ so enti na wafrɛ na asembi so wo ho a wonte ase a na wabisa na yato aso number no ye 0551 66 7755 0551 66 7755 and 0270 191 971 0270 191-971. Okasa akonfo pacho yentu aso. Okay. Medase. Oye kwabre mfamfa ifise nane na awo no na eja ye West Indian ni. Na basa ne nan ye akese. Wedura yorubu ba ofi na ne motuam kosi na sen. Ne kon ye tietia. Owo kon achifuruwa na eyi ama ne kon no amema kumu. Ni tisa ne nuwa abaye nketenketen. Ne hwene ye tietia no aso kete na nani bo se wani bo nani mpa e obi se obekire wo se obeye obia nuodemfo ne otirimodemfo wuhu nanim biribiara ma wobeka se ne buafu na saa ara na da nanim te ontansero on master ni mabiara wedi mesijawo mofra banan nete master ne yire nchen we menema benu ne miawa benu mofra nyina ye master of asenum ne wo fasewanum awoko school ya donko beka wo ho ma woye benum menema basa ne miawa benu hello okasa tofo pacho so mai hello pacho ya Akwaaba Okoman udin ya eja openi me mama adwuma papa yesom yo kwasi fiam ko ne lata bi afem we de ma atem nka ma mani aje papa pinanu ya mu ko break kakre me da mi ntimi na no kura ka na me ne de se mu fi ase ne me hu ntimante ntinye ntie mi see sports we ya wa start nyumo ne pe na me se oh amamre nti wo boss na me se me ne daddy ya ahwere me yo openi okasa atonfo Akwaaba wanya ko broni kroma abeide ehwa sika do wona ne wa ha emu yeduru papa
nti wa bed bo modin ase me sa be ka me de na me fa akwenye iso e ma mu nyina so afisi apa enche bia na edi odwura sa pepepe enti ena kenkan no aya na masa etim ne ding no aya da so ne bia ma me na ma ati ase ye me ne da no mentini enti na fe na ko ka se mi na mpese mete ase o se mpera wo hwe mpera wo hwe na menti ase nti ana ma atre ma ase o di ne prehwe nti ana ma atre ma ase kakra yo be da ma ase papa opanyi fianko na no mi se na wa metie ye nti no ya dwuma bi share won sase hello bacho dumu radio ni ma yen kakra yo dia bi pese me kan se ma mujmedi na mo ye na fine pa na mo se mo frɛ mo bie line wo me kwa wakan ho na wonkan wi ya ye tie na ya na ehun se ade no utie de bi na obi frɛ fa mu ya ha ye kakra enti zanka betumi a aka be se mi num bi na mapon no nanka ma bie sa line no atum na ne nanka obi ade frɛ bi sa nia opesa oka yo enti na me frɛ yo ye da se pacho no wa mo odin ne ba bia frɛ fi me ya frɛ me Brante Hene Labi. Yo, yate Brante Hene. Me frefi adoso. Yo, yate, yedase. Yo, mo se yedase. Hello, yama baba Okoman udin ne bia frefi. Yo, me pa trewo, me yi aka be nanye latte. Nanye latte. Okay, school for the blind. Yo, school for the blind. Okay. Me pa trewo. Memma kasa tumfo Akwaaba. We yefenu Elias Demirifua mema na Akwaaba na mo amira mo kan mo se amadora eye papa Abraham yere no titi Abraham yere no wo so ye obrantuni oyobi obrantuni a afetere sen amadora yo tama we kwato no pobi ne ba no kwato no se na mo kinkan na ho asem you amadora ne Master Abraham yere no you ono na yo amadora wo na obrantuni Santuba no brand me say opese ohu senior wo kire ase no opese ohu senior oyo bia oye duru do ware obi oso yo and makna ko de me trauma obosi oyo keso obosi okay Odora yo brentio oyo brentio obran obi oso no ware you that's right yo I feel me trauma wa no man am fan to go last one na mo kinka mo wi apa ye pese trotro bi to hono na ababa say adwuma no enti me da ma hwe yo yate opening lati okay me say I can kind of the 3 lines be penny we okay I can sense baby sana ye ka sepember nti yan so o say ya don ko be kan wo homa wo ye benum menima abasa ne mewa benum mewa benum panyin a wo fe no esi no dinani afim oyobi a wakọ afikiripo abia hoforo kan ho no din de amba ata wadi mfidu menima benum no ne abia wayi botipen eho ne yadirisi yo enti ahana ne yede akenkan no ebesi opening fianku bisa asembi o say pressure ase anything say unam kromu a say mia na tire sad ne pa wonam ana obi ho say abranti obeyi o de hwe no o twa yen ho a me ka asem bi a kire wo so hwe na atade o se wo pra wo hwe wo te say bi a wo ko se na bi a wo pasem bi aka fa ho wo pasem bi aka fa ho ko pe no wa pra no yonko hwe abranti o kwe wo na atade o se pra wo hwe no wa pra wo metika kresi hwe obu wo ho nso ore ben wo no mu risia no on so na da fo se baba ba ye obeyi no shatado kokko no hwe ni ye twa no ho a me ka se bi a kire wo enu so ye perehwe nti o twa no process wo ke se me hwa ababa ni na ye den
na fi no obedi ni hu seku akire wo anti na je say wo di ni pressure you were pressure okay apanyin fianko mi je de say what mama fina o kan say anka on hwehwe biribi e mai mi say opan o chirofo no owura ahenafo o mi samayen so otiase a wafim owura ahenafo wafim right Oba making kakra. Namo mai. Ahenafo afim. You. But yeah, say yehwe sania na awo ho ayeden ama opanimpo bi ne yere ofosua wodi ko wie okonfo ho no okonfo toku ho no so eya na kire say sabre na mi jedi say Christosum aba na emi say Christosum erepra akonfosem ene sebi abosomsem egu kakra so se woko okonfo toku ho ekosere oba ana na question am de be tia so na say misa me de be tia so ene say so eno na ema eye yaodonko efi ase da suben bi ana ema ne tie eye den ediana eno de because everybody human awie no you watch pobi hu say yaodonko na resesa no na ye nsam bebrere ba no ofi ase de nunu ne yere o sa di wan ya nhwehwem no ko ware no ana fiti asusu ehun se wo se ofosua obo obrachew ntene wo se ngato no tren hu anoma fiti asusu wo tren hu anoma o ka so bi tren hu anoma wa se de biada otikam de bia ochin Oyogwamanfo no omo brapa enti no abatete no ka ho ana o se kwa ware abisa nti pobi no so anye nhwehwemu ti bia me se bia na wanye ni homework wanye ni fie adwuma yi you ante kokko you why obakoro ne na no onwu bedia why obakoro nti abahye bone you why so obakoro nti okorokoro abahye bone eka ho bi na ema ya donko you ogasa tonfo you me mom so me suen hu am wone say me suen hu am wone say mo fra wota gye abosom ho no wota yigya no kware wo ye man mu no mo fra wota wo gye abosom ho wota yigya ofrefu bi aba hello yama Akwaaba ba Okoman udine ni outfrefi hello ofrefu kwa moso Bacho udine bi Bacho no study offense. Okay. Study offense. Samuel offense. Bacho me yenti o. Teacher offense ya. Bacho teacher offense o. Metia atiefu wanga ho nyina. Yes. Metia mi sister Tisifina. So be kai me a metira ado won sa tenti minimum no pa Tisifina. Sesi no won ye sesi ne mrantene ne kan ye mrantena on se okwa awade a ye mama no mokobisa ma wansana wakwa awade but ye hu se ye papa no anse da ankobisa enti sesi no ye hu se okwa awade a kan no se okwa awade ya bisa but ye wa misa enti e ma akwala na so be ye den na wo bone tafia emo afensu bi ewo se papa no susu asembi na se oka kire na yere na yere no hu se ebia wa mona mane ansa na obona ma oka kire nti ohwa na se na mpanin kan no se okwa aware abisa nti bebi no okete onu no hu se okwa ware yen ta beba no nti sese ye omu ya pese ya besenga be yen de da nu aye kan titinu na ya kwa aware na ya boya ofu amande na wakubisa ase ansana ya kwa aware madam ase biche sitina teacher of bichi yawo yo meje woso ubi sai say emi say mama yembere na ayebe nyame ya aduma memene da ye be san atu aso enti etiefo ene kenkan medwumadi no aha
ɛna bere ɛbɛma yɛn kwan na yɛde asi memenda nonson king yɛbɛsan ahyia ne yɛde san kɔfa kenkan me dwumadi no ato aso mesrɛ sɛ woretie a nkoa ntie frɛ w'abusua wadɔfo wonamfo wɔn a wɔnni ɔman mu mpo no wɔbɛtumi atie afa Facebook Okoman Radio 97.1 na yɛn nyinaa yɛmmom na yɛnsua ade yɛda mo ase memenda yɛbɛsan ahyia bye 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 Tunasio, amamre, yenton kinyo, yamamre, mumien somu.